komo na yenkwa Adom achede no akache adwumaku a omoche Adom se me ka ro hu say Grace Gift asem na making enti wo fa kwajo atena se ofri Grace Gift na aba na Adom achede na busu a de hen na wo de eche yahwefo wo fa kwajo yi wo fa ma che eburu empombo kode onyankonpon dom we kwa de se mbusa na baby afri bai de wo de se bon Grace tai no wodi busa enipa wona so te se de hen obeyade emom nipa enipa ankon ka say eat the fruit and treat the fruit a fruit sole ano from bread sorry na muni aduaba no ma kan sa ne yankoi ne yamfa haban no ya na be se mesua there be nya botire ho yade thank you na chese nyame nim se kan ne kan yade beba nipa so odene ju be yade enti ya wudi busa na nyame adom esan se dudo no edi punu no ene asa no me ntumu ntimi me ne da bia mesa me da no papa dia me di nkayo asa de wunya wo wunya me se nunu biti ma fichire ho me fiti ana efiewura ne bu afu hweso yi mi gusunsuo onfa duro bi ankopete dabi me te na ba ne pete gunyina se be be pai bebre because me mfa ma sani agoro mo ana se enwura wo fie echi ho nso de a mesero se wo ye aduane a na tomankese no ntosi aba no ni nsu ye hwi fiegu ho etimi pai etimi so matre bia metenya kentema mo eno ne tomato si papa no a aduro ni mu no eta de bia nko mu ni se de udi apro no nya botre wofa wutimi fa ntos na wakasa de wo kanka no ntosi na wo fe na wo we ntosi bema ubenya nka de ni se de udi fruit ntos that's what I'm telling and wo ye de na mama nya curiosity no prostate ehu adwuma kese ofa wo se de ya curiosity no na mekan this one fe yi a bedu me bi ne de doroben akotu bemem ade a me pese bi beto mi wiase no san se baby am tifi hendure ato ehide necessary na me konyi nsan wo ba bie me ji mani de awu na fe sa abire na ade bi be hem bemem so de badwon so keke give you enti mema no omuni ntos omuni pa wo so de anofa bi atwitwa wo pe so kura utimi de ntosi no afichiri de ayekan utimi de kan watermelon ya ba ehihye mu na o de egu kwadwofo apotowe ano blender no so na wono no ne se ne we ne be ye woden a utimi blend fra watermelon no waso ne so na ye wunsu a wo no be ma de no na ofa so ndime nya bayasa ma so wo de ma de ma no se echina yesi boso fufuru ni ma boso me echina ye besim esa ye holiday na hwehwemu kire se ma no dodo no boso mi ahyase ye no na sebe ya omkwa fichiri ni obi a de enso dodo no yesi majobi tikadi de boat enti ene ye de kasa na no school pon bi wo se kurum ye frɛ no Garden City University e wo Kenya ase ho Kenya ase kwanzo du ase Kenya ase ho yes ababa no ono ne de ne duru so a obubu fa so etimi dan na fie kora enso so aduro ye kuma bi akakaduro ya wo ya akokwa wo twidigu hu yi enkranfo frɛ no kakatwofa ominimu ye o ya se ribi ofi ma twa bu kakatwofa enti so hunu ofa enwerewere ho kokora nwan ne firi ho me ho fefeko abra ne hono ne wo ho akakaduro hono no eno kora ye duro kese kora cha aduane no so wo de ye aduane so wo de ye duro ye nwerewere chiri kokora bo ne firi ho keke en wonimu a ena maka kyerɛw twitwam kumankumagu a menya apotowiem fata toso wo ba apotowiem na ne hono ne timi yam yes uwia sonne so fansu kakra gum ne sonne so susu atre a yedidi moy makoma kunum gu grassem oba no a wakwa fichira na yase twa no num ne nyina gwa anwumre sa ayubi ababa no me kire no owe no o se wo fa akekaduro ya bibia na mu bibia nka ho de munim akakaduro wa hu ye painkiller pa da dipenim akakaduro ye painkiller nti unonom a anopa wi anwumre me se
afi wo hu de onyame no we na masofa efiri se osi so o sha ase bu ne nsa sa hawo no anam so wo de beso a oboso me na beso a hyase no o hyase no mo a wo hu ampa waje atumte ma mo so so boso me yesu mo de a me de ma mo no okay na fei ma me fa no mese ne ntudwa ene ye kira kwan no na me ma mo mogyaduro ene ye munyina ma ne me nyina mogyaduro bia e ma mogya ntentententententem na ye nuanu mo a omukọ omoye yehu adansedifo no ahahan me be kire omo ne ta yusu pa kire se wo ye yehu adansedi ne unim ya na omonye ntum so no oyade pa na dokota be kase ne mogya aso ate ntu obi foforo metwe mogya ma no ene nko obehu yehu adansedi ni nyese wude bia wo hia mogya sa duro no ahan no mo yusu a eno nti omo de bu omo ho ban na monye ye no mesene numbers any location ne hia pa mesra glace gefete Herbal kreneche ye wo nu atwemota petroleum There's a new Achimota petroleum. Okay. Yene family love international school. Kwada school bi omo we brofese nko no. Eno omo na hwe animu. Na ufri la pass ba ofa domekwa bi enya torotoro osu besi family love. Eho yesite han. Yesiwa school ni Grace Gift ni. Na bedwa ya rehwe. Yadi bia ode beba ho bia nyame andobo nti ene enisu ade hunu ene nimdi ode ama Dr. Glace ewo hahantie mu nti no yade no yebetu ase ose kurobo nso yewo hwim sukuu nkwantana so school junction hwim sukuu junction ewo badekese kwan no so ana asuofia kwan no so eho de headquarters kakraka na ya supiti won so wura hɔ a na kondo yade na no jomtoni bi efre ne keche oba ho yade a na ha no no ana mafidie so no odi adanse yetimi nka me nsuro ose ona anadwo enyom tworo ne dwom ye nti se na anadwo no mo ye adwuma no a ensu omuta no mpa ye emeje drink ene o mu nsu tebe ye ma wonna se cafe ne wo mu nti no ono kura se enna no pei ye de aduro bi ba ye de ma no a ebisi sa de na na mu na ensuanso ne ye kire nti yade na wanya no oho ana ne ho so broni frɛ no enam nese aseden de oba e na otwimie no pepepe hrabasa baabi obekina bia ode dwomfufuru bia ba ye toto na no bia no odi adanse ono a mo bodwuma tinyontofo no amu wasa aha no mu nyina mu hunu keche ana mu mra Glace Gift new atwemota petroleum no mesini ni cello 5 for tele 2 cello tele cello 5 for tele 2 cello tele ana cello 2 for 6 518 cello tele cello 2 for 6 518 cello tele mesro aha no America no ni dine de wodi woni mu a busa panyini bia na ne yefi bia yefre no Yesu moja eya haban aha ni dine no moja duro soronko ai na ye common de ebu ye fichire ti se nunu mu a otimi pie bi so mo dogu da bia na nim na wonim aha sa de no wonim mu a wonim ene wa fa na sai afa bi be kire ye na bia ne bi kura o ma fichire me bai na me tutumani na ye kana ha ba bi ete no egura me ho ye new site old site ho ya prima for ne tena ho enti Yesu moja na yehu adansedifo no frɛ ne yehu amoja okay yehu amoja yo unya bia utime noa onnoa na eho nsuo no wononom anopa wi anwumra no sɛ wo pɛ moja pa ubia so oba wa moja tu ana wo mpɛsɛ bre ni bre bia obɛhɔ tu moja ta no nom sa ha no Yesu moja okay ana ukonya de awo nso a eno kra na ya na me mepe na ha na awo no tete na fagu glass mu o horo ho a fagu glass mu na nu ansuo hie fagu ho wo glass no wo be hwa bo nsensuo na dane ayekọ
nti ne efre ne Yesu mogya no okay wodi nsu hie gu ho na nsuo fitaa na odi gu ho no adan ko edwo se de obetimi anom a na wanom ofa ye da se na wa kire ye ma de ya kire me ma de ya kire ye nyina ya so mogya duru a ebe ma ya ye kama kama ye da se pa ebusia wa fa ko jo no ofri grace gifts ene ba ye so wadi ka kire o mo kire kwan se nkra ha no omo wo achimota petroleum ho no se achimota ho new achimota petroleum no so frɛ ho new boy town aha ho na abehu ena kumase nso ohwim school junction ho no na ubehu grace gift numbers na go screen so no fa na ne wo mo eni enkita ho we nso ye mante ne dia o dia bana ye kuta we camera chi se grace gift me madua ne ni we na ye we ye re na se ekira ya fofie dey so omo gine ho mo mpana na ye no fa nya bo ekira holiday no nkire se mama ema nkwarewe ne ma se hwe adwuma nti omo so de omo ba adwuma ntem omo nkofie ntem ya na ma no di tutu omo no se pose ekira holiday ne de na kro no mate na fa ma no mate ene owi ana se wate ya no na wa cha ma boys oba grace gift nso a odi busa omo ma obi yo yate yeda se pa